Brasosem nwoma edikan ti aduonu baako. Na Satan gyina tia Israel. Na opiapia David sɛ ɔnkan Israel. Na David ka kyerɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene sɛ, Monko kan Israel mfiri Biaseba nkodru Dan na mummebua me na minhunu wɔn dodoɔ. Na Yoab ka sɛ, Awurade nka ne man ho sɛdeɛ wɔteɛ yi emprɛ wɔ ha so. Miwura ɔhene, ɛnyɛ wɔn nyinaa ne miwura nkoa anaa. Adɛn na miwura rehwehwɛ yei? Adɛn na ɛnyɛ asodie ma Israel? Nanso ɔhene asɛm no yɛ Yoab so den. Na Yoab firi adi kokyini fa Israel nyinaa mu. Na ɔsane baa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no nka ne yɛ dodoɔ brɛ David. Na Israel nyinaa no si ɔpepem ne mpem ha. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Yuda ano si mpem ha nan aduoson. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Lewi ne Benyamin de Yoab ankan wɔn efiri sɛ ɔhene asɛm no yɛ no ahi. Nanso asɛm yi anso Nyankopɔn ani nti ɔbɔ Israel. Na David ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Mayɛ bɔne paara sɛ madi saa asɛm yi. Na afei mesrɛ wo, ma wakoa amumuyɔ nsene nkɔ. Na madi nkwasi asɛm sɛ. Na Onyankopɔn ka kyerɛ David di hunufoɔ Gad sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ David sɛ Awurade sie nie. Adeɛ mmiɛnsa na mede resi w'anim. Fa emu biako na menyɛ wo. Na Gad baa David nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie. Fa emu biako. Sɛ mfie mmiɛnsa kɔmɔ anaa abosome mmiɛnsa dwane wɔ wɔn hiahiafo anim a watamfo nkrantare tu wo. Anaa Awurade afena ne asase no so yaredɔm nansa Awurade bɔfoɔ resɛe nipa Israel ahye nyinaa mu o. Afei hwɛ asɛnko a memfa mensane menkɔ deɛ ɔsoma me no. Ɛna David ka kyerɛ Gad sɛ, Me ho hiahia me sɛ, na menhwe Awurade nsɛm ɛ. Na ne mmɔborɔhunu dɔɔso sɛ, na onipa nsɛm na wɔmma menhweɛ. Na Awurade ma ɔyaredɔm baa Israel so. Na Israel mu nipa mpem aduoson wuwui. Na Onyankopɔn soma ɔbɔfoɔ ma no kɔ Yerusalem sɛ ɔnkɔsɛe hɔ. Na ɔresɛe hɔ no, Awurade hwɛe. Na onu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛ ɔbɔfoɔ a ɔresɛe hɔ no sɛ, Adɔɔso afei pono wo nsa. Nso na Awurade bɔfoɔ no gyina Yebusini Ornan ayuporobea ho. Na David maa n'ani so, na ohunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina asase ne ɔsoro ntam. Na n'afena a watwe kura ne nsam, na watene no Yerusalem so. Ɛna David ne mpanimfo a ofrefra yituma no de wɔn anim butubutu fam. Na David ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Ɛnyɛ me na mese wɔn kan ɔman no, na me na mayɛ bɔne, na mayɛ deɛ ɛnyɛ yi. Na nwan yi deɛ, ɛdeɛ na wayɔ, Awurade me Nyankopɔn. Ma wɔn nsa mmra me so, ne magya fie so, na mma no mma wo man so mmɛbɔ wɔn. Ɛna Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ Gad sɛ, ɔnkɔka nkyerɛ David sɛ David mfuru nkonkosi afɔrebɔkyia ma Awurade. Yebusini Ornan ayuporobea hɔ. Na David furu kɔe sɛdeɛ Gad asɛm a ɔde Awurade din kae no teɛ. Na Ornan danee ne ho, na ohunu ɔbɔfoɔ no. Na ne mma baanan ka ne ho, na wɔde wɔn ho huntae. Na Ornan repore ayuo. Na David duru Ornan nkyɛn no, Ornan danee n'ani na ohunu David. Ɛna ofiri adi firi ayuporobea hɔ. Na ɔkotow David de n'anim butuu fam. Na David ka kyerɛ Ornan sɛ, Fa ayuporobea yi ma me, na minsi so afɔrebɔkyia memma Awurade. Fa ma me sɛdeɛ ne boɔteɛ, na wasi ɛhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Ornan ka kyerɛ David sɛ, Difa, na miwura ɔhene nyɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Hwɛ, mema anantwi a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ, ne ɔpore ɛte ase ɛnam a wɔde bɛyɛ nyina, ne awiu a wɔde bɛyɛ aduane afɔdeɛ, mede ne nyinaa mema. Na ɔhene David ka kyerɛ Ornan sɛ, Dabi, na tɔ na mɛtɔ no sɛdeɛ ne boɔteɛ, na meremfa adeɛ a ɛyɛ wo deɛ memma Awurade sɛ mede adeɛ a mammɔ ho ka bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na David ma Ornan sika a wakarie nnwetɛbena 600 de tɔɔ hɔ. Na David sii hɔ afɔrebɔkyia ma Awurade. Na ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔfrɛ Awurade no, wɔde ogya firi soro gye no so ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no so.
ɛna Awurade kasa kyerɛ ɔbɔfoɔ no na ɔde n'afena hyɛ bɔha mu. Ɛbere a David hunu sɛ Awurade agye no soɔ, Yebusini Ornan ayuporibea no, ɔbɔ afɔdeɛ hɔ. Na bere no na Awurade tenabea a Mose yɔɔ no ɛsrɛ soɔ ne afɔrebukyia no wɔ sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibeon no mu. Nanso David antumi ankɔ ɛno anim ankɔhwehwɛ Onyankopɔn, ɛfiri sɛ na ehu aka no Awurade bɔfoɔ no afena anim.